Yo. Ɛneɛ ka wei di m'akyi ɛ. Ɛyɛ me Joanna. Ɛyɛ me Joanna. Asɛm a meka, pagya Bible no kɔ soro. Asɛm a mebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Kontompo nka ho. Kontompo nka ho. Onyame boa me. Onyame boa me. Order in court. Order in court. Yɛtie o. Mepakyɛw, awia yi muhu me wɔ ha a, ɛnyɛ bɔne nso ɛyɛ bɔne ɛma me. Na adɛn na ɛnɛ deɛ asɛ bɔne bɔne na mode rebeyɛ so? Yoo, yɛnkɔ ɛ. Maame mpakyɛw, yareɛ ɛreha me. Yareɛ ɛha me paa. Sɛdeɛ wosi hu me no, ɛwɔ mu a wobɛhu sɛ me ho ayɛ fɛfɛɛfɛ, ɛwɔ mu a na me so ate. Mɛyɛ basaa, obi hu me ɔtumi bisa me sɛ adɛn wonyem anaa? Mese daabi menyem. Na dɛn na ɛha wo? Mese biribiara nha me. Esiane sɛ nnipa dasani nyɛ anyame nti, mintumi nka m'asɛm nkyerɛ obiara. Ɛne sɛ, meretie mo na mesɛ nnɛ mɛdwane abɛtoa mo ama moaboa me. Mesrɛ atiefoɔ ne adɔfoɔ sɛ mommoa me. Na yareɛ reteetee me ne m'abusua. Wo ne w'abusua no ne hwan? Mepaakyɛw, me ne me kunu ne me mma. Ɛna yadeɛ no reha mo? Mepaakyɛw. Mepaakyɛw, yadeɛ no baeɛ ɛde sɛn? Oh, akyɛ. Like na me nim, me nye me ba Mepaakyɛw panyin. yadeɛ no deɛ woka sɛ wo yade a obi nim yare korɔ sɛ two na ayɛ woɔ mmaa nso yɛwɔ two sɛ ɛda akua ɛna akye woɔ sɛ esi ɛna ayɛ woɔ sɛ hepatitis B ɛna anya woɔ gonorrhea na ɛsosɔ gonorrhea no koraa yɛwɔ sɔneyɛ yɛwɔ kɛnere yɛwɔ apea ɛna yɛ wuti saa na w'ani taa so sei a na wuti a na wofiri fa ho yadeɛ bɛn ɔn sɛ mama wasere ka na wusu nso wasere fa bi yɛ sɛdeɛ wate na bibie no anyame ntumi nyɛ wate yo yadeɛ bɛn na ɛha wo ba fɛfɛ maame Joan. Menyem me ba panyini a mekɔɔ antenatal no ɛna ɔmo se menkɔ lap mmra nti mekɔyɛɛ lap baeɛ no ɛna ɔmo twerɛtwerɛ biribiara maa no sɛ menkɔhu dɔkta nti mekɔeɛ no nti dɔkta no hwɛɛ me wie na ɔyɛ na ɔse maame wonim sɛ wowɔ yareɛ wɔ wo ho ɛna mese dɔk mennim agye sɛ woa na wobɛka afei deɛ na ɔrehwɛ m'anim na me nso mehwɛ no. Ɔse menhu sɛ menka nkyerɛ wo efisɛ mehwɛ situation no a wowɔ mu no mennim sedeɛ mesi ayɛ dɛn aka no na me nso oh doc wodeɛ ka kyerɛ me na me nso menhu deɛ meyɛ dɛn meyɛ ɛna ɔse wo lab no a wokɔyɛ baeɛ no ɔmo atwerɛ sɛ woanya hepatitis B infact na menhu deɛ menyɛ me Hepatitis ho B. mepaatwɔ fisɛ na ɛha me nso mentimi Nti mebɛduu fie no, me kunu gyee kaade no ɔhwɛeɛ ara na ɔyɛ no ɔse ah, yɛse hepatitis B wɔ wo ho? Na mese aane. Ɔse na ɛyɛɛ dɛn? Na mese me mennim. Mennim deɛ nti a maa no yɛɛ dɛn ɛbaa saa. Na mekae tama no a mewɔ Kumasi a me meyɛ sremni. Meba ha bɛyɛ adwuma a ɛwɔ mu a na mekɔ me kurom. Makɔsra Ɛsire me mu fan. maame, mepakyɛw mewɔ Upper West Nandom. Nandom. Mepakyɛw. Nti mekɔ a na makɔsra me maame ne papa mo na masan ayɛ dɛn? Aba. Aba. Nti nsan sɛ ahokyerɛ nti, ahokyerɛ ma, ahokyerɛ de nipa ɛkɔ bɔne. Ahokyerɛ de nipa ɛkɔ owuo mu. Ahokyerɛ de nipa ɛkɔ ɔsɛe mu. Ah. Aw. Yee, ahokyerɛ. Obi ka so ɔba obi ka kyerɛ wo sɛ ɔde ahokyerɛ bɔ odua na akura tua a, ɛsɛ woku no. Sɛ nyɛ aban amanneɛ a, ahokyerɛ ahokyerɛ bɛma Kristofoɔ bebree ntumi nkɔ heaven. Ɔkɔbɔ besia gye sɛ wɔtwa torɔ. Ɛkɔm de ne ne mma ɔntumi nkotwa nkotwa torɔ a yɛmma no. Ahokyerɛ. Nti ɛne sɛ mekɔeɛ na me papa panyin baako so wɔ Upper West kuro mu hɔ nom like asɛ ɔne ne mma no nyinaa mfa ne sɛ ebi wɔ hɔ nso wɔn mfiiɛ ɛna meyɛɛ sɛ mɛkɔ hɔ nom akɔsra wɔn menni sika nso a mede bɛfa kaa nti boy bi nso hu me see me pɛ ɛna meka kyerɛ no sɛ ɛwɔ me kurom hɔ nom ɛne ɛbɛɛ ni ɔn bɛ fi mu ɛna sɛsi a mepenee so ɛna ne ho kyere no ofi mu hele hele hele. Nti ade kyeeɛ no, ɔfrɛɛ me a yɛredi nkɔmmɔ na meka kyerɛɛ no sɛ me koraa merekɔ me papa nua baako hɔ wɔ Waa. Ɛna ɔse ae ɔno koraa ɔbɛkɔ hɔ na yɛ a meretwɛn no no ɔyɛ dɛn ɔnkɔsi me na mekaa sɛ yoo mate. Mepaakyɛw na ɔretwi moto. Nti mekaa ɔkaa mekaa ɔkaeɛ na mekaa sɛ yoo mate. Meboaboa me ho wie na ɔfrɛɛ me na mekɔɔe ɛna ɔfaa me. Nti yɛfiri Nadɔm hɔ no bɛɛ 7. Nti yɛɔkɔ a yɛduruu Gyirapa no na ade asa. Ɛna ɔse yɛnkɔda, ɔwɔ abusuafoɔ bi wɔ hɔnom, yɛnkɔ hɔnom yɛ dɛn? Yɛnkɔda hɔ. Me nso mennim n'abusuani nti. Nti me deɛ mefa no sɛ ɛyɛ ampa. Maame, sɛ yɛkɔwura hɔ no na ɛyɛ hotel. Ɛna ɔde me kɔe. Na mo wuru hotel, wode woduru reception a wonhu. Ma na Baa adeɛ pɛ ne mu te asa, sɛ wo. na adeɛ asa, na mennim. Nti me me wuraa hɔ no na ɔyɛɛ sɛ yɛbɛda ha na ade kye a Moatoa na so. yɛatoa so. Maame menni bi. Merekɔ akɔpɛ mmoa bi nso afiri me brothers no mu hɔ. Nti deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ meyɛ dɛn? Wo ne no bɛkɔ Mebɛda akɔda. hɔ. Nti yɛda hɔ no ara na ɔyɛɛ na ɔse, Ɔde mepɛ o, mepɛ sɛ me ne wo yɛ dɛn? Ɛnhware sɛ. Na mese mennim o, fine, Baabi a. Woabɛse me pɛ ama mapene so but yɛnnya nhuu yɛn ho yie nti ɛnni kwan sɛ yɛyɛ biribi saa. Ɛnɛ saa ne sɛ mɛgya wo hɔ o. Ahokyere nti mɛyɛ no dɛn na mɛdane me ho ma no but na me mennim sɛ ebia biribi sei. Nti wosusu sɛ ɔno na ɔde yadeɛ no maa wo? Ma mesusu efisɛ deɛ nti a mesusu no sɛ mefiri hɔnom san baeɛ mewɔ hɔ ara na mesan kɔeɛ nti ɔhyi ɔreba no na ɔhyia me wɔ efie Gyina hɔ anim o hɔnom Joanne, saa ma. time no a wokɔeɛ na wo na wo na ne wo kun yi wɔ hɔ? Mepakyɛw dabi na Ahaa mennya okay nhuu ɛnhuu me wo kunu. kun okay. Ntsi me mekɔɔɛ no, ɔreba no na ohun sɛ migyina hɔ, nna obegyina me nkyɛn na ɔkyea me na megyee so, nna ɔse wɔaba da bɛn na mese o mebaeɛ akyɛ, nna ɔse na adɛn na wobaeɛ a wɔammfrɛ me, nso ɔnnyɛ biribiara. Ɔhwɛ me soro ne fam saa ɔse ei asɛ woayɛ tuntum paa o. Ntsi ɔkaa saa no, ɔkaa sɛ wayɛ tutum saa no ɔse adɛn dɛn na ɛha wo? Nna mese o biribi annha me, ɔhwɛɛ me ara na ɔseree, ntsi ɛhɔ na me yamu hyee me, but na m'adwene no nni sɛ ebia biribi sei. Ɛkɔpem sɛ mede kɔɔ hospital a saa ade no bɛpue mu. Nti ɛnam mu ama mede woo nkwadaa no mmienu. Esiane sɛ ahokyerɛ nti, mentumi mbɔ barima no amanneɛ. Mentumi nka nsi barima no anim sɛ ebia yareɛ sei na ɛha me no, deɛn na ɛbɛyɛ? Nti yareɛ bi Na nyɛ tumi na so starte. wokɔɔ hospital bae a wode adeɛ no kyerɛɛ wo kunu a ɔno koraa bisaa sɛ wokɔfaa no Sɛ wɛn? ɔhui bae sɛ ebia mebɛ me. Joanna gyina hɔ. Ɛberɛ a wokɔɔ wo kurom woakɔhyia barima wo ne no akɔda fine ɛna wohuu sɛ yadeɛ no aba wo ne no da wiei no ɛdii sɛn ansa na wohuu sɛ yadeɛ no aba ansa na wobɛhyia wo kunu? Ma ɛkyɛe, ɛkyɛe. Wohuu sɛ wowɔ yadeɛ no ansa na worehyia wo kunu? Ma dɛ, me fa na me mennim Enti no, ɛkɔpem sɛ mehyia no a enti nyinsɛn no wo de no baeɛ wohyiaa no. wo kunu wei no Nyinsɛn mu no a wokɔɔ hospital no na akɔhunu sɛ woanya saa yadeɛ no. Nti ɛdeɛn na ɛma wohunu sɛ ɛhɔ no na akɔfaa no? Ma mensusu sɛ obi a merekɔ baabi na wabɛhu me na yɛadi nkɔmmɔ sɛ sei ne sɛ na merekɔ akwantuo mu wa kakra sɛ wo so wode moto de me bɛkɔ deɛ a, ɛhɔ na maa mesusuu sɛ na ɛsɛ biribi saa wɔ hɔ. Nti wosusu sɛ ɔhyɛɛ da na ɔde yadeɛ no bɛyɛɛ wo? Mesusui sɛ like asɛ Wahu sɛ me ho akyere me na sɛ ɔrema me lift deɛ a, ɛnne sɛ ɔbɛma me lift deɛ na ɔde biribi sei ne bɛyɛ me. Saa, Saa na yo, me toa so ɛ, mesusu. toa so. Nti ɛfiri sɛ mebaeɛ no, na mentumi nka nsi me kunu no anim, ɛfiri sɛ na ahokyere, ahokyere no a ɛwɔ mu ano ɔden. Mefiri sɛ mekɔka a, ebia me kunu nso bɛyɛ ne ho biribi, baabi a yɛte no koraa no, ɛden ma yɛn. Nti mentumi nka. Nti ɛhyehyɛ me ho, ɛwom ara menante kakraa bi a na mabrɛ, mɛtee so saa. Me kunu nso ɛwom ara yareɛ bi tumi bɔ no a, ɔbɛfe saa ma na ɔbɔ n'akoma saa, ɔbɛfe saa ma adeɛ akye. Nti nansa me ba abarimaa ketewa no, ɔyaree ma mede no kɔɔ hospital ma ɔhwɛɛ no ma mede no kɔɔ fie, na ɛda no yɛ Yawaada. Ade kyeeɛ Yawaada fie a na me meda a, akwadaa yi afu ahyɛ ayɛ dendeenden, nti na me kunu huiɛ no koraa na ɔsan suro. Mede no kɔɔ hospital na wɔsan hwɛɛ no a mede no kɔɔ fie na mehwɛɛ no ara na ne ho tɔɔ no. Afei de mentumi nhu sɛ ɛno na ɛha me ne m'abusua no. Mepaakyɛw na nkoraa no nso yɛayɛ yɛayɛ wɔn nhwɛ mogya mu nhwehwɛmu. Paakyɛw yɛnyɛɛ mu. Wo mma no nso yɛnhwɛɛ mu. Na wo kun nso yɛakɔhwɛ yɛse wanya hepatitis B no bi. Mepaakyɛw obiara nkɔhwɛ nti me me mmom na masan akɔ renew me deɛ no ahwɛ. Mehu no sɛ sika no nni hɔ. Ebi sɛ woka sɛ wokɔyɛ a, last bi me ne obi dii ho nkɔmmɔ, woka sɛ wokɔyɛ a, yɛbɛka sɛ ebi a fa sika sei bla. Mennya mfa nkɔ tɛste. Na wo no, wo deɛ no, woasan akɔhwɛ? Mepatwɔ, ɛna sɛ. Wokɔhwɛ, wɔn se dɛn? Wɔn se ɛwɔ me mogya mu. Wɔn bɛyɛɛ free skin bi ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ mogya mu, nti wo na wode asaa wo kun? Mepatwɔ, saa na me mehu no. Na sɛ wo kun nya nkɔhwɛɛ ne mogya mu ehu sɛ yadeɛ no bi na akye no? Ah, nti wobɛyɛ dɛn na woahu sɛ ebi na akye no? Pakyɛ gye sɛ moboa me. Kwan bɛɛ so, Adaworoma? Pakyɛ medwane toa mo, mo na monim adɔtɛs wo a wɔn nim de. Ah, maame Abey no mu tie. Abey, wei de aba o. Maame Abey bɛsɔ yɛ mu ɛ. Na bɛsa yɛ bɛyɛ adeɛ ma yɛn. Na ɛntimi mmoa yɛn. Na ɛsei no, adeɛ ɛbɛboa paa ne sɛ nka ɔne ne kun ne ne mma no nyinaa wɔbɛkɔ akɔ na lab na wɔn ahyɛ anaa wosusu sɛ honhomsɛm bi wɔ mu? Mepakyɛw, daabi. Wode ofii sɛ yale a na mo yale. Mepakyɛw. Ɛbaa ɛdi mfie sɛn? Ma, menkae. Efisɛ memfa no sɛ menye me ba panyin a mewoo Wo ba panin no anya sɛn? Mepakyɛw, ɔwɔ seven years. Yadeɛ no nso ɛbaa ansa na wobɛwo? Merekɔwo no, me menye me a mekɔeɛ a na mehuu sɛ biribi sei no wɔ me ho. Na mesan bɛwoo ketewa no, seesei ketewa no nso wɔ four years a ɔno nso rekɔ five years. Na ne nyinaa woakɔwo baako, ne nyinaa wonyɛɛ w'adwene sɛ wo ne wo kunu mobɛtu anamɔ akɔyɛ nhwehwɛmu bi a, barima no yɛ de adwuma? Pakyɛ wɔyi tiri. Na wɔyi tiri a sɛ nyɛ nyɛ a munya kakrakra. Hmm ma ayɛ den o akɔyɛ totɔ biribi di. Ɛnɛ yɛ nyinaa saa na yɛde totɔ biribi adi o maame nti totɔ biribi di nti wobɛwu. Nti dɔkta wɔ line no so a momeɛ ne ne nkasa ɛsɛ dɔkta bi afrɛ so mpa nkɔmmɔ deɛ ɔboa o tumi ntaake dɔkta bi afrɛ so ɔpɛ so ɔboa no na dɔkta mmra momfa no nto so ma yɛ na yɛne no Rocky Rocky gye nanso akonkomu ano abɔ dwesɛ asɛ na woso wo ha adwe. Hello, doctor. Hello, doctor. Hello. Oh. DJ Rocky. Ɛna deɛ asɛ ɛkɔm de o. Kɔpɛ de nkra kɔma. Gɔbɛ na. DJ Rocky fala. Hwɛ deɛ ayi so kyerɛbu falo. Ne nsa sa no ma. Hello. Hello doctor. Abi Joe doctor ne laa no pɛ lɔ na laa foforɔ ma yɛ na wo laa no ntɛ da nfa. Madam, yɛn nyinaa na tutɔ biribi no ara na woka sɛ tutɔ biribi di a nti ɛno nti yadeɛ no nkum. Sɛn na yareɛ no teɛ? Ɛbaa ɛte sɛn? Like ɛbaa yɛ na ama makoma makoma bɔ me tɛntɛm menante kakraa bi so a na mabrɛ. Saa na hepatitis B no teɛ. Na wo kun nso ɔno nso hunu amane. Wo kun nso, ɛno nso, ɔno nso yadeɛ no bi ha no. Ɔno deɛ, ɛwom ara a, ɛba, ne yareɛ no ba a, ɔbɛfe saa ara ma adeɛ akye. Ade kye nso a, na ne ho atɔ no. Ei, na mogye di sɛ ɛyɛ hepatitis B no nko ara, foforɔ nka ho? Maame, mepakyɛ, ɛno deɛ, mentumi nhu. Saa. Mepakyɛ. Monyɛ na mompɛ dɔkta ma yɛn na ɔso ɔbɛtumi ahwɛ na wɔhwɛ ne deɛ a na wɔhwɛ ɔne ne kunu ne ne mma no nyinaa ma dɔkta yɛ yɛni sika o nti wo so wobɛhwɛ no deɛ a free na ho ase. Hello dɔkta. Maame. Maahe. Yɛ nea o mema wo mo ne adwuma. Yo dɔkta wae aduni. Nipa kyɛn ahe. Aiko Herbal Center. Watwa. Yoo doctor wo so waduro ayɛ se ano ɔhye. Awia yi deɛ na woka kyerɛ yɛ wadaworoma. Yoo awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mo program no da biara me tie. Na awuraba no asɛm no a waka no ayɛ me asesem yie ne yareɛ no problem no. Nti me nso ɛyɛ na mewɔ nnipa a meboa wɔn wɔ saa kwan no so. Ahaa, Nyame, deɛ me nso me, Nyame nso menyɛ mfa mmoa afoforɔ no. Nti obi wɔ ɔhaw saa na ɔhu baabi a ɔde fa a, Nyame adom so, mebie m'akoma ma no. Ne nyinaa no sɛ ɔbɛba m'asoɛeɛ abɛgye aduro, mɛhwɛ no. Ma wɔnsuro biribiara, wɔnsuro sikasɛm anaa biribiara. Mea Na mɛfi ne m'akoma mu ɔsɛ ne mma ahwɛ no no. nso ne ne kunu no ka ho. A wɔn nyinaa mmra. Yoo. Mɛhwɛ wɔn. Doctor Wadaroma wei deɛ yɛda w'ano ase nti ewie yɛ yɛde wo number no bɛma no na ɔne wa communicate. Me pa kyɛ yoo. Yɛda ase ɛnyɛ ama. Da ase Yoo. bru. Mesoma na ma. So mpa nkɔmɔ deɛ wo boa oo. Yɛ no yɛ yɛde results ɛba. Yɛn sɔre koraa ɛɛ case no half solve. Ɔba pɛ Joan doctor sɛ wo wie yɛ afrɛ no nti esei deɛ sɛ wankɔ a ɛno no nyɛ yɛn a. Na mo nso so mo ha dwen wo tu kwan Anadwo drɔse baako hyɛ oturum. Hwɛ kwan koro a wotwa yi, kwan tenten a woto hyehyeehye no. Wotumi kɔfe nhoma dɔ obi so wɔ mfekowom sɛ ɛɛ ɛɛ ahokyerɛ ɛna deɛ bɛn. Ɛti ahokyerɛ nti sɛbi yɛ nim nkumu. Oh, ma same. Ɔda. Ɛdeɛ bɛn. Huh? Ahokyerɛ ahokyerɛ deɛ mudi akyire a ɛhu o. Wotu kwan paa kwan tenten na afiri Kumasi na na wokɔ. Mepatwɔ dabi ɛwɔ nɔɔfo ha ɛwɔ si. A ɛno no emu wo no how many ayi? Oh bɛyɛ eteki bɛyɛ 4 to 5 hours. Adɛn adɛn.